Attention TV so. Abusua mu bibia akɔ aba de ɛba so. Wa join me a na wo subscribe a mpakyɛw subscribe ma me. Like, comment and also share. Frɛ obi na ka kyerɛ sɛ Attention TV is on Facebook and also on YouTube. Wokɔpie mu wɔ Facebook a ɛyɛ Attention TV GH. Wokɔ a Just follow, like and also comment and also share ɛfa ɛma me. Nsɛm a ɛka yɛn nsa ɛnɛ awia yi ɛne ɛɛ papa anaasɛ abranteɛ bi a yɛnnim ade pɔtee a ne ba no ɛde ayɛ no a wabo no pasapasapasa ama akwadaa no atɔ nananom ɛwɔ nseɛ do. Asɛm yi asi in a part of Ghana man mu ha sei, kyerɛ sɛ ɛnyɛ nsɛm a ɛwɔ outside anaasɛ ɛwɔ obi man so ana Attention TV anaasɛ me Akosua Sparkles mede bɛso mo. Ghana mem ha yi ara na amane amanebɔ a ɛka yɛn nsa anaasɛ sɛnkyerɛwni kɔpiem hɔnom no, ɛno ara na wɔrekyerɛ mu akyerɛ sɛ Kwame akɔyɛ sɛ akwadaa no deɛ wɔnhyɛ da nnim ade pɔtee a papa yi yɛeɛ nanso papa yi atumi abirim abirim akwadaa yi ara ama akwadaa no atɔn nananom wɔ nseɛ do. Yɛbɛkɔ ne akɔtie amanebɔni de aba nanso ansa na no menka wo sɛ Queen Vasti Foundation na ana aso mase na mede dwumadie yi bɛsom moɔ wɔ Attention TV so nti mpakyɛw ɛyɛ a wopɛ foundation bi asom wasene deɛ ɛne na ɛyɛ Queen Vasti Foundation. Frɛ no wɔ 0548302985. Yɛnkɔ ne nkɔtie amanebɔni Embassy. Yɛretu fa akɔ akɔpue mu wɔ Teshie, ɛno no wɔ Ledzokuku kuropɔn no mu a Nkrapopoe mantam mu. Abɛtɔ dwa sɛ aberanteɛ bi a ɛdi ayɛnsa ka yɛ Elvis Taisaki ɛneɛ ne ba abaamuwa a wanya mfinhyia mmiɛnsa, akwadaa no din dɛdɛɛdɛ, yɛfrɛ no Michael Taisaki. Papa yi abo akwadaa no a ɛnam no kɛsɛ wɔato ayanom wɔ nseɛ ɛdoɔ. Na abusua, woba Facebook no so a, akwadaa ketewa bɔbɔ nsɛ mfinhyia mmiɛnsa baamuwa a ne papa abo n'aku no no, ne mfoni ɛda Facebook no so a video no, wo nso wobɛtumi ahwɛ bie. Page no ɛyɛ adwuma, ɛyɛ Kingdom 107.7. Na wɔ berɛ a ɛyɛ Kingdom yɛ amanebɔni Adwoa Agyeiwaa a na ɛbɔ ahoma mu ne akwadaa saa berɛ yi ne papa abo no aku no no ne maame ɛyɛ Christiana Ahyele di nkɔmmɔ ana wɔrekyerɛm sɛ na wɔne fie na wɔwɔ baabi a wɔwɔ ana wɔnya kɔɔ sɛ ɛfiti anɔpa ana aberanteɛ de din ɛde Elvis Tɛsake no Wɔakye akwadaa no ahyɛ dan mu ɔno ankasa ne ba mfinhyia mmiɛnsa. Bɔne a wayɛ deɛ obi anim. Aboro akwadaa yi ama akwadaa no atɔ piti. Ɛno nti wɔberɛ a wɔhu sɛ akwadaa no awuo no, ana hane wɔde nkuruma ɛfa ne nan ase a wɔde ne dua ɛbɔ anwea mu ɛne adua no apɔ kɛseɛ wɔde ne ho atɔ mu a saa bere wadwaneɛ. Adeɛ no ayɛ awerɛhosɛm papaapa ma me ne ɔkasa deɛ apolisifoɔ ana ɛrepɛ aberanteɛ no akye no a ɛmu nsɛm yɛnkɔ ahoma so na yɛne awuraba a ne din de Christiana Ahyele wɔno ne ba a na nnɛ yi ne kunu abo ne kono no. Me nuabaa Madwoe. Wapom te sɛn? Bɔkɔɔ na wo sɛ. Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ. Bɔ yɛn nkɔmmɔ, wote ne sɛn a na ewie sɛn a ɔba abaamu a wɔato ayanom wɔ nseɛ do a ne papa na abo n'akono yi? Yɛnyɛ bɔne bi na akwadaa no deɛ mewoo no na me ne no nte. Na menya adwuma bi mekasa yi koraa me maame ho mfa no nti no obiara nni fie a ɔbɛhwɛ no ama me. Nti menya adwuma no na mesi me papa wɔ mu ma memfrɛ no na me ne no ndi nkɔmmɔ nhwɛ sɛ ɔbɛtumi aboa me akwadaa yi hwɛ a. Ɛna mefaa fon frɛɛ papa yi na me ne no di nkɔmmɔ sɛ Ah, na sei na akɔpie na menyɛ adwuma bi. Na ɔno nso si ɔno nso sɛ ɔte fie ɔnyɛ adwuma biara. Nti no, mɛtumi de akwadaa no aba. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔno nso sɛ ɔnni sika biara a ɔde bɛhwɛ akwadaa. Na mesi o, ɛno deɛ ɛnyɛ problem. Na menyɛ adwuma yi deɛ. Deɛ ɛhia ne sɛ akwadaa no bɛwɔ ne nkyɛn, mɛsɛne ne sika na ɔde ahwɛ abɔfra yi. Na eyi nyinaa yɛ ba yi. Oh, ɛwɔ mu ɔfrɛ me, me ne abɔfra no kasa, ɔse me sɛne ɔmo sika ne ade. Na anapa wei me ankasa bɛyɛ 3 days ni malaria bi akye me ato hɔ kakra. Ɛna me papa so deɛ startee ɛno anadwo. Nti me me deɛ yɛtɔ me kakra na me papa anapa yi na ɔstarte o. Me nkɔ tete ahaban na me ayɛ bitter leaf na me bɛ bosa ama no na ɔnom. Nti mepuee sɛ merekɔtete ahaban no ara na menyaa kɔɔl firii me ba yi papa no, ne papa hɔ a ɛyɛ me ba ne nana. Ɔna ɔno nso sɛ ɔwɔ akwantuo. Na sisi ara ne ba abarimaa ɔbaa a ɔne ne te fie hɔ de ne maame fon frɛɛ no sɛ anapa yi ɛyɛ me ba Michael efenti a wɔde no akɔpie mu wɔ ayaresabea na ɔma bɔ mo amaneɛ anaa? Na me se a ɔno na wafrɛ me ɔne me kasa yi na obiara amfrɛ me na ɔse sɛ saa deɛ a Menkɔ na menkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ. Nti nokorɛ no Nyame ni, me papa haban no koraa a merekɔtete no, mankɔtete. Ɛna mede mmirika kɔɔ dɛm kɔbɔɔ me papa amaneɛ sɛ, deɛ wɔafrɛ me abɔ me amaneɛ ni, nti no merekɔ akɔhwɛ akwadaa no. Ɔse yoo, ɛnneɛ memmɔ mmɔden ara ntutu me nan na menkɔhwɛ akwadaa no mbra. Ɛna mefaa kaa kɔɔ hospital hɔ. Na mekɔduu hɔ no, metwitwaa me ho nyinaa hwehwɛɛ baabiara, na menhu obiara. Nti mewɔ hɔ a mesoso twitwa me ho ara na menyaa kɔɔ firi papa no biom sɛ me yere no akɔdu fie. Na amane a ɔde bɔɔ me ne sɛ akwadaa no afiri mu. Nti no, ɔma akɔ fie. Nokorɛ no Nyame ni, mantumi anyɛ me ho hwee na mefaa taxi di mmirika kɔɔ wɔn fie hɔ. Nti menam kwan so a merekɔ no, na mehu sɛ boy no, ɛm sɛ ntama a wɔde akwadaa no de kɔɔ hospital no ekura no a ɔnam wɔn fie kwan so a ɔrekɔ fie na megyinaa taxi driver sɛ ɔngyina na metua taxi driver no na mebisa no sɛ me ba no wɔ he, wantumi ankasa. Nti yɛkɔduu fie hɔ mmom ɛna fie hɔfoɔ no a wɔwɔ hɔ no rebɔ me amaneɛ sɛ ɛno anadwo, kyerɛ sɛ ɔboa akwadaa yi ma a ɛyɛ awerɛho paa, ɛnyɛ asɛm ketewa, ɔbo n'ankasa ne kee koraa, kee na ɔde bɔ akwadaa yi koraa nkɛyɛ belt. Wɔde wɔde belt na wɔde belt na bu akwadaa no. Belt o, wɔfa belt. Ɛna kyerɛ sɛ anapa wei ogu so a ɔretoa so. Ɛna nti akwadaa no de fentii yɛ a, sɛ fenti na akwadaa no fenti yɛ na me ba no kɔ dada. A wɔn pagyaa no de kɔduu hospital, ɔde oxygen sii ne so a anyɛ yie. Nti me ne wo kasa yi, aberanteɛ no a wɔne ne wo yɛ ɛyɛ Elvis Tɛisaki no ɔwɔ hefa? Yoo, mewɔ hɔ. Nti ɛyɛɛ saa na mefrɛɛ me papa mo ne m'abusuafoɔ bɔɔ wɔn amaneɛ sɛ asɛm a asi ni na wɔn nso yoo wɔn wɔn reba ɛyɛ boy no fie hɔ sisi a. Nti no mewɔ hɔ a na me papa ne n'adamfo bi ɛbɛpie mu hɔ na wɔn bisa me sɛ ɔwɔ he na me sɛ ɔwɔ dan mu na wɔn kɔfrɛɛ no wɔ dan mu ɔde pieɛ. Nti akasakasa no mu ara a wɔn ne me rekasa no, wɔn sɛ me papa no deɛ sɛnea asɛm no kɔ yɛɛ no ayɛ no ya paa. Because na akwadaa no ne papa pɛ n'asɛm nti ɛyɛɛ saa no asɛ ɛyaw bi hyɛ ne mu. Eh, Christiana, me mebisa sɛ aberanteɛ no a wabo ne ba no akum no wɔ hefa sɛsi a moakye no anaa wadwane? Wadwane nti ne papa mo baa hɔ no a wɔn ne no gyina hɔ a wɔn ne no rekasa kyerɛ sɛ ohuu sɛ ne papa bo afu no na ebia ɔbɛtumi ayɛ no biribi no ɛna ɔde dwaneeɛ. Mesi saa mmerɛ a me ne wo kasa yi, yɛnnim baabi a ɔwɔ sisi a. Ana akwadaa no amu no nso wɔ yi? Yɛ yɛ sɛ yɛyɛ no police case nti no, yɛkɔɔ police station kɔyɛɛ biribiara na wɔde no akɔ police hospital. Okay. Sisi a ɔwɔ police hospital mortuary hɔ sisi a. Maame ɛna ase na yɛmfa wo nsi a na mmom hyɛ dɛn yɛbɛdi akyire biribi ani a yɛbɛsa aba wo nkyɛn bi mu ayɛ. Yoo papa meda ase. Yɛn nso yɛda ase. Abusua ɔbaatan a saa berɛ ne nsono so ateɛ sɛ hwi ɛyɛ Christiana Ahyele. Wɔno ne amanebɔni Adwoa Agyewa na ɛdii saa nkɔmmɔ yi a mpanin se mɛku mawu Ɛnyɛ me nsɛm, na mɛbɔ no madwane nso deɛ, ɛnneɛ woammɔ mpo anka ɛyɛ. Ɛno nti aberanteɛ a ne din de Elvis Tɛe Saki, wanya mfinhyia aduasa, na woba Facebook no so a, mepaakyɛw a wobɛhu no biara no yɛ apolisifoɔ asotire. Wohwɛ ne mfoni a ɛna ɔda so, aberanteɛ kɔkɔɔ. Na deɛ mpɛsɛmpɛsɛ bɛyɛ Ghanafoɔ mmeranteɛ deɛ, hmm, adwoɔnkɔ. Ani, fa ne picture no bra. Enti abusua, aberanteɛ no a. Y'amanebɔni a na yɛkɔtie no de baeɛ ɛfa papa a wabɔ ne ba ama no atoa nananom wɔ nseɛ do, maame a ɔno nso wɔ abɔfra no na y'amanebɔni nso ne no twetwe nkɔmmɔ. Aha na yɛde dwumadie no nyinaa bɛsi. Attention TV so nie. Yɛda ase, yɛakra wo.